aguso ehwere ye to so de makoye nsem foforo emu na kasama for the national food suppliers kwaku amedume ene de womo abowontimu po se osofo hwe nwumasua so aye na adwene susu se bia womo ka wode womo mfie mienu no obema womo kakra binum ni adedia ene wo mane nka ho ne kabomu anore ne nyina abre womo evisa nnura nhyiamudi a won ne asoye ne koye wote bibisa wo masum sasa no won hyehyɛ dia onyae Adom TV etwaso Omanfo womudi nnuane ekoma esukufo ewo suku awodomu a womudi ni National Food Suppliers e de abetudwa se enhyiemu a womune osoafo a ono na hwe adesua enwonsem so ekɔhyiaye na osoafo yi ede to onenim se womuka womo ede omo no womo betua emufa ede ama omo no womo de womo nyim tumu saa onipa a wono ene kasa de ma saa ekuyi kwaku amedome ene Adom News nsentwofo atwitwe nkomo no wode nsem se ene tudwa. And yes, I know. Yekoshia Minister of Education on one tons afre so near Kasee. Anti Yakoye or near Ding Komokama. No try say an Ukrainian Nanka and Sase or Tonans afre because on a buffer stock and our contracts say source for funding our Ministry of Finance. Now the amount buffer stock, no buffer stock. I supply na osaka to aso say oni make Kasee kra sika enam kwan so eba this week aban yes or the metia na the eba sesia no enya ade a yensa betimi aka yesika ni nyina nti ye de kakra eba ma ya de a ye part payment ade amaye Yo sign edi tudwa se de ye omo yakura ne se contractor na ye womo edea na womo ana na ma esukufo yi enuane buffer stock company abagie firi womo nsa ya ansakura na free SHS policy no eba taye asefem pa wo ya sem ne mu se ya je contract ne free ensem enya de ya supply biom na free SHS start ya ene buffer stock start here juma ebia na education minister no person so ye hwe nti ebia bedru ho no omoa se ye Kasee a musumu nke bia maye no omete yeso na me wo ade hyemu o agric minister no so se o eya ye me se o ya tiase mo sin obia